Abusuafo yɛkɔ Sunyani ene ne party monom na enche bia ena enya ne ntie se ahemfo bese miensa ena okopi mu Sunyani dia womo edi kuro no so ewo honom ho nsem krompo akodan ko titiriw eni abranti bia wose wo yohene honom ayefe no yaw jare ene ojama sambo ahenkoko omienu na sisi a omapa wada so amede ho nsem yebrɛ na no na do mama ahema kopi mu ewo bema yaw jare yaw se wo Sunyani mahene ne finshia baako afidida ase 1 year anniversary ase na no wakasa na wochirim se womo na nanom omo wobono titiu ne ma no ahemafo no nyina aka bomu ko no womo time ono ya wajare na chi enu nti no waka se obi biara one time na chi no se bi okeka nsem bi a do bodua nyina e de keka ho e kire so ta na chi eni se bi domafo nyina soso eta branch na chi a womo hwe se ono akasa ena enye hene yesi yaw ajare no so na no no so betu dwa ya ono so kire se wakwakotu Sunyani mahema eni ade abrasem no enso so ewo court na ansa na ebobo rasem ni mo no adehye Sunyani de nsem bia betu dwa o my press conference e de afa ho na ansa na no bia na o refi ho yenko ka ye ho nsem ya do mama mahema de tu dwa odmedi no se yeba na yebo ransi yeba nansi ya ogura jare no osi odi ono be so te kunya so no wetena so no badi apentu odi na fida ne ho no se bebe ko sisi ho a ne se e ba be chichi ni pa bibiri mu ye kan se ye me se yo jare no onye ohene ne ende ya kan da ne mo me ko ho no o mo ko no kan se bibiri na Akwamuhene be kan se ohema no ayese kan se bibiri fa no sabi anya no kure na nya ne yakosisi yenti e ba pa no eye Dormaahene aw bai ason be kaye na apusu yese ye mra bontene no oye Dormaahene Doma akonwa no eni Sunyani akonwa no ye namfo ibana na bo ahenkoko na osuma so tiase no no mo ye namfo no na najimo modi mo ye namfo nsima ma no be kan ye no setitena nka de ko na eba papa ya sase so obi si bra na ponto ase ya ka ho semwe o ke kan sim bibiri se wode Sunyani de abusuma atwa nyina ase na abodua se obi ya wankra ya wajere chi no se na bibi wo nani ase progo kan se nipa bi a wo mpese wona ya de bia no anyana no mamu na ne kramane ya sase so medi ma me ne ho ya pa se oye Dormaahene na se bi Dormaahene so de omanum asem edu ya tia ne ya famu nyansa famu adwene na ba ye no dedi kan wonye Sunyani wonni Sunyani ye Dormaahene pa no wa ba se uba ya o se munyina ta ohema ya chi ohene chi ye wajere so ne Mahene wo so ankasa wonim se ase wo court a ye kan wasema ye mieso na se bio Dormaahene so de wonim amamre isu ampa se Dormaahene nke esi hina ka sakwa na mfaso ye obi obi asem a obi a ne se boy bi wo Barcelona bi wo Real Madrid bi wo Chelsea mi team bi United na se wo Chelsea na yese me obi United se obeburu mi nua ka se obi a won so podo ajare bi a no ene se abosomo eni ndi na se mo de wo nkuni pa na mmom na nam de no mo ye do mo nyina se ade an fata dise se no aso kan no ye de anye ye de na mmom na jimambadu oyobi ye bu no also no ye de bu no House of Chiefs so president no also no ye me ha me se ebri bi o person ye se oni fa bia on de won tabu pani die mantima tinti ansema question on de oni fa bia na se wo ba be kan se kire na so ye ne hemma no ye mfa na se on ka kire wa na zade bia kofa manso beto Sunyani ni Dormaahene ntem se sense wa ke na se bi enkora bi ko kase ma bi ne se tia wa ko tia Dormaahene konwa no wa hena ko fanse ba na Sunyani ni Dormaahene anyasem de o ye ndie se asoma ba ne pe se nka bo mu ba wa ba be hwanya mu bio
abodua kora sɛ obi an support wo yare a ɛne yɛ abosom ne nini ɛsrɛ mo mpanyinfo nkasa saa ebi aso sɛ manhema manhema wotie akunya kɛseɛ so enti bɛsɛ mo te ase no mo kama mansa nyina te sɛ asom wɔka no wanka ne yie nti wɔntwe nsan Monica sa mo apiafo ebi nso so agyare no a wɔso wɔyɛ manhene no last year yɛkɔɔ nkran minista no ɔse nsɛnsɛm asi ase no ɔpɛ sɛ asomdwie bam bɛkurom ase enti no ɔman nkyɛ bi sɛ yɛmɛyɛ no sunya ase yɛbae no agyare ne nkɔkɔrɔ ɔmanyɛ biɛ mu biaa munyɛ biaa afei yɛte ɔm sɛ wɔbutu ɔhema no akonnwa a sɛbe nyɛ ne kwan so no ɔhema no yɛgazɛte no aban no gyina atum wo deɛ kura okonya wo so di kura no asɛm wɔ ho a ɛnsi yɛ na wo a woni tumi wotuma akɔ butu na konwa enti ɛno ɔka no deɛ ɔka no saa kwa ɔno yɛ ngazɛte no ontumi ngase okotu bi na wotu hema so kura na ɛwɔ kwan ɛfa so a wobɔ charges ne de nyinaa womfiri pɛkɔ kase yɛbutu akonwa deɛ ntina butu yɛ enti no sɛ ɔmomfa ne di amma mpanyimfoɔ no nkrafoɔ no na ɔmomfa ne bi so ama bɔnkɔkɔ abusua no bi sɛ deɛ mo bɛyina no egu abusua no anim ase saa sɛ ɔbɛka ne sunya si a anyɛ yɛ dɛ no yɛma no bosom baako bosom yɛwie yɛ ɔbɛka hwɛ nkyerɛ yɛ a bɛfa ho adwene ɛnkwan bɛfa so asɛbe mpɛ sɛ ɔbɛtete bɔnkɔkɔ abusua mu onimu nso ɔbɛmu yɛsi sɛ bio sɛ kokora mfrɛ sɛ ɔbɛtɔ ɔhene so wo so mfrɛ sɛ ɔsɛ die duretare so waba yɛ asase so bɛbu yɛ dua sɛ yɛnyɛ agyara nkɔ a ɛna ne nkraman atɛyi anaa mo nda ne nkraman deɛ adua no afɔ na mo nkraman yɛ mo deɛ ɛdeɛ nyɛ nkraman nti no ɛserɛ no ɔbɛsunya ho so ɔbɛsunya no ɔdi dɔm a ɛsɛ biɛ sɛ wano wa so a ɛnidi nkɔ ntrɛ suo gya ɔnka dɔmaa deɛ ɛnka deɛ busua mmienu no yɛ nnamfo ɛma no tena saa yɛwɔ mmara a yɛde yɛ biribibiaa sɛbi ahemafo nso no ɔmo nim mmara nti obi a ɔbɛsɔpɔtɔ no na ɔnim ase no mu nyinaa kɔkɔsi sɛbi ɔhɔ wɔntumi si adesi busua manhene sɛ ɔbɛsua akyerɛ me so ɔmɛsua ankyerɛ ɔno no sɛ ɔne manhene wɔ sunya no ɛyɛ atɛm di sɛ kora ma busua no wofiri sɛ dwabe mu baabi akurofo mu na wobaa ha yɛ sɛ yɛatra nkonnwa wosi obi mmra na ɔmɛsua ankyerɛ wɔ sɛ ɔyɛ hene manhene nti sɛ obi ateɛ sɛ abufu nana kwamu wanyɛ ne yie koraa nti obi a sɛbe ɔpɛ nɔkorɛ no ɔma ne hu sɛ wanyɛ ne yie nɔkorɛ deɛ baako Akwamuhene wɔso wɔwɔ hene na wɔwɔ hene deɛ a ɔsan yɛ acting president sɛ yɛnyante bi da sɛ ɔso yɛ acting deɛ a sɛneɛ na wonya hene biara ne hɔ biem enti sɛdeɛ ɔde nam yɛ sɛ ɔyɛ acting president no ɛne ɔno anye ne ho ntom sɛ ɛhene ni hɔ na boahe kɔkɔfoɔ yɛgya yɛ ho ama no na sɛ Akwamuhene nim na ɔnnim a ɛbɛduru baabi ne yɛbɛto ntasu kɔkɔɔ akyerɛ no na yɛhunu sɛ sɛ boahe kɔkɔɔ abusua no so no yɛgyina brane paa na ɔma hema na akasa akyerɛ yɛn ɛfa nsɛm binom ho ɛna yɛanom nyinaa yɛyɛ kɔɔ mimi nsoro wuo ɛwuo yɛ baako pɛ sɛ wobɛmu maduro anom sɛ menwu no apart from that anasɛ wobɛtwitwi wɔ me so akumi no wontim fa bibia nkumi da sɛ mohwɛ sɛ ɔbaa hema sɛ wapira wɔne wo na ɛbu ɔman ne seesei na nkɔmɔ a wɔne wadi sɛ wapira no na wode akɔtena social media na wo ka kyerɛ amansan nyinaa sɛ ɔbaa hema se nsuohyia sɛ adwon wahwie agu ne so na ahwie agu n'afuru so wahu na kyerɛ sɛ ɔyɛ kyerɛ no koraa megyiri sɛ ka obɛtwa ɛde akɔto social media hɔ wahu nti sɛ Akwamuhene no so wɔnim na ɔnim a boahe kɔkɔ abusua no ɔntumi mfa yɛ sɛ adwe na ɔmmɔyɛ bere papa mu no yɛbɛto ntasu kɔkɔ akyerɛ no na wahu sɛ yɛso yɛgyina brane na ɔntumi nka yɛ nhyɛ ɛna ɔntumi mmoa yɛn ɔpa ɔnkɔ ne kurom hɔ na ɔnkɔ yɛ saa tutura asɛm no na yɛnyɛ tutura asɛm nkyerɛ ɛno nti no ɛno nti na ohu ne sɛ yɛ mmerɛ na yɛbɛkyerɛ no papaapa sɛ yɛnyɛ mmerɛ waka yɛn no wasan ka yɛ paa biem because yɛdeɛ na ka yɛyɛ sɛ kanka bɔ mu bɛba na yɛho baabi a yɛde adeɛ no bɛto ama na yɛyɛ na wakɔ yɛ sɛ ne deɛ yɛnea yɛbɛfa yɛn ho adwene na yɛka yɛn ho abom
sɛnea yɛka yɛ ho bɔ mu kane no a na yɛkyerɛ Akwamuhene ne sɛ yɛso yɛgyina brane sabea kurofoɔ mu hɔ ne kurom hɔ no ɔpa ɔnkɔ hɔ na ɔnkɔ na kaka bensɛm no na nyɛ Sunyani so ɔso yɛ Sunyani kaka ben a yɛso yɛbɛkyerɛ ne sɛ yɛkaka ben na bɛsrɛ ne deɛ no na yɛnim nyansa ɛwɔ abutre nti no ɛna yɛgya na yɛhwɛ ne saa no na yɛka sɛ yɛkeka yɛn ho sɛsi a Akwamuhene no ɔbɛyɛ ketekete ɛwɔ yɛn nsam yɛboa pa na yɛgya ne saa no yɛhwɛ sɛ ɔbɛsesa na ankɔsoa no wɔasesa deɛ a yɛbɛkyerɛ Akwamuhene sɛ mmaa bi soso ɛden sene bɛmma bi ɔde ne yɛforo nanam sika die nti Akwamuhene ni ani ɔkɔgye ha ɔkɔgye ha di no ɔkɔgye ha di sika die nti oni ani na wate ahwɛ adeɛ edi saa deɛ na ɔyɛ no ɛno nti ɔbɛbrɛ papa Akwamuhene ɔbɛbrɛ papa Sunyani nkonnwa ɛbɛma na brɛ Sunyani samanfoɔ buwaye kɔkɔ busua samanfoɔ ɛbɛma Akwamuhene brɛ papa adeɛ a ɔyɛ no ɔbɛbrɛ paa ɔbɛbrɛ kɔpem sɛ ɔbɛbrɛ paa ɔbɛhunu sɛ Sunyani nkonnwa ɛna ɛyɛ ne saa meda mo ase we abusuafo nti Dormaahene nsɛm ɔde to dwa no ɛna wote no na no si ye no ɛna de hibusua ye akɔso adua Nyantakyiwaa royal family no wɔn so de nsɛm abeto dwa wɔn ɛna ɛtai ɔgye amansan bɔ ayekɔkɔ akyi no na wɔn kyerɛ sɛ asɛm no wɔ court nti na wɔn aya saa ayehwebu ada bi saa so wɔn ka bi ɛmfa ho no na wɔn kyerɛ sɛ saa eniye a Dormaahene ye no sebi Dormaahene Sunyani ensonsonya da wɔn ntem na ensonsonya da wɔn ntem no so ɛyɛ ayɔnkofa na wɔn hene bi ɛkɔ ye na kɔfa Dormaahene adamfo na ayɛ ayɔnkofa ɛna wɔn san wɔbɔno ne mpatem no nyinaa wɔn nyinaa yɛ anuafoɔ enti obiara ni obi nkonnwasɛm ho twaka ana ɛho nsɛm bi ka ti sɛ obi ato ne nsa de afrɛw sebra na fidi da ase a ɛnyɛ hɔ ɛna sɛ bi wobɛkyerɛ nipa kɔ yɛ de hye ɛwɔ kuro ne so ana so yɛ hene ɛwɔ kuro ne so nti wɔn kyerɛ sɛ ade a Dormaahene bɛyɛ yɛ no ntwa yie animanimu ya no wɔn ma ne na kakra sɛ wɔmra na wɔmɛyi ne ho ano na wɔkasa no ɛna wɔkyerɛ sɛ Sunyani Akwamuhene so bɛka nsɛm bi ɛde tie deɛ Dormaahene aka yɛ no akyi na wɔsɛ ɔno yɛ acting president na ɛwɔ sɛ yɛra ɔgye amansan bɔ ayekɔkɔkora mpo san bi so ade kyerɛ no ɛna wɔn kyerɛ sɛ nyɛ ne kwan so a na ɛnyɛ saa ɛna wɔsɛ Akwamuhene no ɔno so ɛkasa ɛde fa nti no saa nsɛm bɛka yɛ no nyinaa no wɔn mbɔ ntungu na nyade a wɔn so saa asɛm no so na Dormaahene ne nsɛm no sɛbi n'ani ɛyɛ tena ne ntɔn ɔhema a wote akonnwa so a sɛbi asɛm a ɛbɛfi wano aba no ɛno ne asɛm a kuroma no nyinaa sɛbi ɛde asomdue ba ɛde abotoyɛ mo ba ɛde mpomtuo ba no wode wosusu gyagum wɔse naano asɛm no krampo ɛbaeɛ no akɔda deɛ wobɛka yei ɛna ɛsan ɛkɔso ne gya bi mu asan ɛde aba nti wɔn srɛ sɛ saa nsɛm no a wɔkeka no ɔhema nsɛm fata na no wɔnhwɛ na wɔnya ɛno no wɔn sɛ kyerɛ sɛ wɔn ma ne na kakra sɛ wɔmra na asɛm a wɔbɛka yɛ no onyi ne ho ano wɔameyi ne ho ano a wɔmɛfo wɔn ho adwen na wɔn kyerɛ sɛ nsɛm no nyɛ sɛ bɛ mu tumi na wɔn mfa mfi so ɛyɛ Sunyani nsɛm bi a wɔne wɔn mo aka afutuo bi wɔne wɔn aka ɛna wɔn mu atie no na ne di wɔn de ba ayɛ ne deɛ ɛyɛ kɔkɔbɔ nsɛm yɛntie the royal family ne de to dwa sɛ Sunyani manana ɛyɛ mo ne mo ayɛ mo ne atena nkonnwa sɛ mo ntaa yɛ bɛyɛ kyianko ɔno nko ntimi nko ɛma ne nyɛ yie mo ayɛ adeɛ yɛda mo ase nim sɛ dodoɔ na nim sɛ ndi akonnwa ɛyɛ mfie aduonum ɛne last year twɛ mu a yɛde hyehyɛ so wɔ Dormaahene nkuro saa da no na ɔdɛɛfo so ɛbɔ bia kɛseɛ wɔ kuro dua mu a ɛno nti yɛmu binom yɛntimi ama na yɛaba bɛduru a yɛmfa yɛ kasa nkɔ awieɛ no yɛbɛka biribi san sɛ nana no bi gye mike a wɔkasa no ɔda Dormaahene adeɛ abɛyi deɛ ɔne ne ba saa adefoɔ bɛdeɛ show nti ne bɛnam show no deɛ yɛpɛ yɛagye yɛdini ne yɛbɛgye ne mpanyimfoɔ so no kaa sɛ deɛ ɔforo duapa ne bɛpia no wohwɛ deɛ ɔdɛɛfoɔ yɛyi a ne sɛ woammoa no ama no anko anim a ne wo nuakoa no sɛ w'ani ase biribi ne wɔde a ne mennim ɛno nti nna awia yi yɛaba bɛduru a nea meka nyinaa ne sɛ mesrɛ naanom
abosuduasa betwa Sunyani mai enwo sia sebemma odefo nkwatenten ahode no wom Nyankopɔn so wa kokromoti esa na obopa enye yie ono so nton supa enguye baiso emana konwa odi enya asomdwe bema ne mfie mu mfie so nenka ontina konwa so nya mfie ha ene akire nenka ye pebi abisa na sama akire yaso a nenka ne ho ne yeba ye sre nkwa hosana mane ye din so bi ne betete baabi sanse baabi a bebo Nyankopɔn ne pro na pesie no buonsa mo no toto no momone sa pepe ye kan ni se bi ne betete baabi abaso ba bompa ye sanko therefore asem beto no wudi ya wuta baabi no media me no me nkasa bi nku bi sanse me ni tumi na mo nananom dia betwa ye nwasie yi nananom a ye sombe Sunyani esombe mono mane esombe Dormaahene kan ho domase kan ho no bade ye beko na do beko humu yete ye ba ye bibia ye ntimi hu me se nananom se nipa bia ba na dwene se odefo odi amansan bo ahenkokɔ aba biem na ko nwa odi no bibi nto no de ananom banfa ne nya kana mane ba masa ni bana won to da nipa bia ba de afo wadwen bone ananom ba masa ni bana won to da ba man na kura on na bi ko dani ma wonna on tena se ya ba man won so so no na tena nkonya so abebo ni chidom abade ne si ba bia abade na si no saba nka odefo he na owo benti na odefo te ba bi endi se bi do no betena ba bi na obeye na gwalagwa obeye kankane nyame obeye da sa nipa no sane ba nyina nsama ne be ade be ma abusum bi asa betwa ne Sunyani ne enwasia benji na ye ba yati ne be ma ne nyansa na odu ne so ogina ba bi no okasa akasa ma bi abisasa ne hene we free ne bagasa ofiri bunu Sunyani manim na ye ya ho ya ko Akwamuhene na ayeska yesre sika de ma bibi odone nsa besom bia nya sika baabi abekọ bia on ne mpanyimfo besia asem bia de betu bia nim no ananom ba moa no ema asem obeka bia nyia no banya ne kasapreka no obeka bia baabi obepie bia ba mo ne chi do ma ne okoso bia no enye yie ya ba badua na adanwoma ba nwansena ni wie no opisa ne nsem na no ye ba ya nka ebeyi bibi ye ntimi ama na ma me duma se man hima ya ba bedu antima mahwe ye ba ya ne ye nsore nko ye ba ya ye kakra ye soso ye pese ye de boa ye 20,000 kan sika 200 million ya de ma na for sell adahoma ne ma me nom ya ba sante se yasre ya ba sante se yasra ke ya ba ye se de yesi afa ye hu ka ye bodina ne ke ye bo 1 million nso wan ye be wie ne bank fo be tie so a ono ane ye de ne be di agina mu ye be se ye ba be kwa hu ne hiem ti adahoma kakrai mo ma modne ne mu nso mai ne bibia wo se mode ye no modi aye ne ye ka nyina ne se ye ma ye nyina trinkwa ye ma ye nyina ye ho afinsiapa afenkwam ne ameto mfie so ni Sunyani ti ase ne bunu mane ti ase ne ye se ne bon ne se ye ahema afo aye wo house a menem ye vice president ne maame ye taibe ti selfu ba bi bia ma yensai menso na ye be so ya kire ye ba ne se ya wie o se ya no pa o se ya nwumre anampa na do da so ne ma me no mo ye pu ye Chinese ba bi o be fere bia no ye be ko ye dia bo so tuntun Chinese enti oda onna ba ifo bia no obetima ye bibia adua na hema me ne nya adua na piesie Ghana ha nyina adua na foso ye dim se ba ye na ekura ye enti same ndem ba ye Chinese ya hwana betima ye no enti wo oda onna ye Chinese abre bia wo hia ye no ofra ya ye bia ya pono ye be Chinese ne ya boa na mana konwadie no aye kra behwe ye da bibia ase na nso we enti adeshibusuya no na omo akasa na kwaso adua Nyantakyiwaa royal family no ya ojama nsan boy kokoda omo ano no eno de nsemu ya to dwa busuya asem no court enyina ye nim
ebeto dwa no hema no hene na nya asem keto akora okurum ho ene abusuan kaye bi ma bi ko abowura ahemfie so omkope omkobu nkonyadan nani ade kosi akire om nsanka ensem bebrebe court enyambu asem no mfam wieye empo yese na no omkoso nkopempum tuo ewo aban mu mpanifo bi wono mo yese manso ne sede hoya ma ne homne so Sunyani nti gese ho atadin na se sumdwe tumi aba eba se yi a eboman emma sede ompeso hu omukuru no mpumtuo no fiso obi aso yo hene na ne ye de ade na eba hwan ne de koma no enu nti ye besere se bibia anko na mu abusua ne se Dormaahene hima nsem de betu dwa no omuma no na awotwe se omra metwe nsensan so ama a metwe nsensan a ene omefo mo ho adwen ohima a wote akonwa so se obi kuro mu manso wo hono mo a yenkota ba ko achi na Sunyani susu ntumi konkobo bunu mu domafo mu ontumi kosan kire mo obi adi ne ho so wo hono sa na busua pese wo kire enti wo wrawmu no nya we nko domafo sampa no mu hyem nkronkron kaye omo bia asem bia omo dom ho kohyem bi sesei aduru Sunyani so omo se omo sere se obi adi ne ho so domafo nya omo ne si Sunyani fo akonwa sa so na doma Sunyani fo so nyom ne kosi domakonwa to a nanom domafo na hweye sa so na Sunyani de abai se ye manso se ye de omo na wo so omo hwe na omo ka edi fi wonom ti sei ena abusua no eka na wotwe ena omo so omo de ama Dormaahene hima se omo twe asem na okan na sense sanse wo court be ka no do be bua de ama na se sumasi ena enya hene e wo Sunyani no eno no mu nyina edi so enti nya so omo suro obi ena omo nka bi ena omo fa ma abonten da bi asem a wo court de nyina enim se eho nti ho no ya na ye bibia wo nti abusua ha na me do besie se de abusua no akasa ede afa no ya no subscribe no wa comment no wa share so ama odofo enya bi etie medi that is something kokoko edu musia brepem yebesan ehia makram